Oh my, I don't for now. Ayana now the kind of obey. Ayana na Abraham Kotokumai Achemai Aye Odamai Mutie mene kakra Kotokumanhene Chiame Banfo na mene moka sei Sabrei afena ebre aye bre Oseadeyo Dr. Frimpong Manso a otoso enan Kotokumanhene Oseadeyo afena braso se oba besie ni dihye aye bafo ajakwa kwako ye besre omai edidie ni kwanso obia besori ajane na so ansa na Oseadeyo abedu obia so nya na so obo akrabo sorry krewrebo nana abodon oni peli fo bedu Yehu bidane ne yehu Aina Kotokumai ya fia ntuma pefra Aya Oseadeyo chame bosumru akura bosumru ani odi animu adi dominici ano Seria Oseadeyo chame kasara Chana na mo chame na no ma info e wo esioja
ɛsiane sɛ ɛnnɛ Oseadeyo yɛwura nea ne nti Kotoku yɛ wɔ baabi teɛ n'ani ɛda kotomogya mu yi